uni na ukona kwada na wo ya wi fala wo enkrabia no se wo ni mu a on se yesi ka hwe ase mu nipa nyina wu ba ko pe na mu Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso abusanfo ye mamu nyina makwa ba nyansapode ye domo pa enu nti na brebia ya ne ye pe se ye densem ahodo abema wonte ase obra kwantu a wutuwe ebemu nya nhunumu sebi enye nyina na ya adwene no ya dwene pepepe ye ebi dwene bone na bi adwene papa nanso brebia ye de ye bɔ moden se ye ne mpanimfo behia na o matu yefo ebi ye kasa kire ebi nso aye sumasem ene abrabomu ensem ebi num ka se shebre ene nkrabia sonso ye demu ana obi abisa mepen mantumi ankire ne mu isan se na menimu hunumu sunsumu asem penisi akandi onim obi tumi ka asem sei na mekura wiase a meba ye bra me bra me shebra na me nkrabia ene black powers wa ha ya sanso abanna so biu ye ba ne abebisa no se sansem no kura ya ne ye ka se hey na me abrabo a me boyi eye me shebre ana nkrabia no me ye poto kasa nkabro ne be kasa category ehin ne hye onkyere yemu medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa enenso kan ye ho ne ni nkomo miradama me mo akwa ba apombo ko de edan de ototo nsampa wo dan ye ba ha o se mpanyimfo se besepani kunina haban etase ne benyansafo anase etase ne de onim o se kunina haban no eye besen bema okay na besepa ne ye oba so wo ho ha haban ne se nti se o hwa kunina haban no soso besen bema no ne ye fre kunina haban eno soso na besepa no ye nketenkete se ka se kofa haban ne bra wa hwe ya unnim de obeyi ha ti se etase ne benyansafo na de onim ti ye de yasem de mo yetirim ni aka ya hwafo ahia yese ye no wase na omu nyanti ase pa me de saa ne nyame bo me minimade no nko a me mfansie mira enanso yama ne yetiawa ensem yi akire yadwene a na anya yenko ye hweni bia meka bi nkire ya na emebisa nanso me de me na mo amete me mfafo bisampa sa shebre ne nkrabia enso so ye dem no kwasem menimu ase kire na menimu hunumu bia nti me kura de omu bisa me am zo ye pe afemi am kwa no se ye nyepe wadama wo de ebe sunsumu ne hunamu a enipa bebre de wanum asem bobra ebitie wo kasa kire ene wo nkire no omu ko omanim adaworoma shebre ene nkrabia susu ye be ne dem kire mu kakra we ye de na we ye de minya me da ase ni akwanya ode amame na me fa akwanya so na ma chia ahwefo ene atiefo bibi nti omu ntimi nhwe ya jeso mutie ye shebre ye wonsenifa ni fen na ye shebre na nkrabia ye wonsabo nso mira watch ase me na me se me penhurumu me ne mahwefo nso aso watch ase ama me kora bompusa aye simple pa shebre ni nkrabia ena nkrabia ni enu nti na tete no se wokokomfo bia ho ana obi o yesunsum adwuma bia se okọ hwe o shebre mu a wose ma me hwe wonse o chonse nifa na kopon do bia shebre ahye ne nsem kwan abefa so a ummente shebre no ewo wa wo
Enkrabea no wo nsa bunkum. Kwan a obefa so adoje wo nkrabea e wo wa wo. Ye ka shebre ni se shebre no ye be fa na busuam shebre no shebre me say me de me sani fa gina ho amanti me sani fa ye be fa na busuam emu design ne de sa na nyame abo no na emum se wo de bebo bra no de e ya busua ne be decide ama wo ya asonani me ya asonani enti asona busua mu no ɛhɔ na wo shebre no wo be fa obi wo hɔ a ne shebre no wonya 15 years pepepe na ye de ama no obi wo hɔ a gisi wonya 40 years na ye de ama no ansa na ye de ama no obi wo so a gisi wonya be 60 years ansa na ye de ama no amira wadama na no kyerɛ sɛ ebi a odi 40 60 no ana shebre no be hya ase sɛ ye adwuma shebre no na ama osika aba wonsɛm wotima ye japade ɛna enkrabea no ɛno de efiri obo ade nsɛm sɛ makraw na mum kwan sei na obefa so obesa afiri wiase aba mira ma yemra shebre ne kakra ebetumi akoba sɛ maba mabusuam me ba ye no sɛ bi ohia donkomi esim nanso me de meyeyi ebetumi asisa me shebre no yesesa no on sɛ mpanyifo ka sɛ bi sɛ shebre sesafo ne awurade nti sɛ nyankopɔn na de shebre ne ma wa eba ne sɛ na awurade na betumi asesa na nanso o kan bibi sɛ me ba be fa na busuam ana ma me fa hia no wo hɔ nyame na asesa no de ama me on sɛ ye ka hia ahokyere ne hia ya ka bom o se ye pɛ da bi ne ye ahokyere ne hia otu ese sika ni hu a ɛno nkyere sɛ hia ahokyere hu na akyere ho ye ka sɛ de hia obi a sɛ benani ohun na de yesi obi mpo na so de nsa ɛna akyere ne kwan bu wa sɛ benani na we nyina nya adwuma yesi obi mpo na pagya no ɛna ko na yesi ade hia ni mu ma ho kyerɛ de ebia bibia wo pese wo ye na abrabo ma wo ho tɔ wo no ɛno na wuntimi nti sei no mfa ne sɛ ɛnɛ wo se ahia wo sɛ kyina no wonkonya sika ɛno so bɛka ne sɛ so tiase nti sɛ ne ade ahia me no mani na afura no na ade ahia me nti na mani atede a awurade me hu han ba sɛ wo ho kyerɛ na anya sika ye me kai mire bi na me ho kyerɛ me aya dansidi me betimi akoba sɛ bia meni obi shebre yepe e wo ho sa shebre din se yetimi hwe obi abra bo din se enye penidin se so yetimi hwe obi abra bo so de boy de ma ne sem yetimi wo obi e de ne tu badin bi ma ne se tie se odin din sunsun so se me ye kromfo na da obatomi a wo ye de a wo ba de ba ye kromfo okay nti sa na tie nti shebre no e wo won ho no wona wo se okọ abusa na wo ko hu shebre no de se yeyedi so obetimi ti se yedi a etimi utimi hwe obi nsem no aka chen se wo de abusua no wo ye den a wo benya sika ni mom taam no na enso ye taam se na beso nti wo ye den ba ko duru sa taam no na abu ho ana ne de atwam e wo se onye na 50 years onye 60 years esunsum ne mfa mawo yedi unya akukuruhwi ase na wudie nti o se obaye ho na ye kopata honhom no na ye gemawo na wutimi ho to eno no mira ye bia wa ye honhom ni bibi ena abufu abanti o mo ama ne shebre ne twem sa fie nsem e bia wo nya sika ba hadwen yo masa nana ne nkwanta ne nko ene ho fa mami nue so tiase obu o ba o ne se e o mpanyifo bibiri wo a sa de we ekoso wa busuam ba panyifo no montanye first born montanye me ya je di enye shebre no na yasesa no eye problems na namu no ba panyi obayi bia no na ne tiri monten se ompese obebo ne nua bia wona chi anya sa de wudie kura de behwe onua no nketo a se wonam nipa 10 na wona wo panyi na 9 di wachi weije nti wa ho den yesai keto akoye yi a wase wo amobra nso wona wahwe omunya nti saa sika no se wamfa nhwe wo mo na ade to ho a enen ka wo sikani eno na ya na ma bapanyi fo muntanye yi so bo mu se nkwara ne be yi a na ato na dwendwen ensa no me nua no ma nketo ayi agame enyo mu na yi agya wo de na hwe wo mu wahwe obi school wo di bia koto adwuma mu ba wo mu wie no mo so de hwe wo yere mu
de hwe omo ma me mo na munim sunsum asem na eno saa no me hyebre se bi bia asesa ma me dia behwe mu yi no mo nso mo hwe me ana mra na ntu ana mo na ukọ kai unua no se me na me hwe mo ti mo nane mo ni me hwe me nti ni ya ye ho adwuma na ọma ba bedo ti we di kakraba na also apagya wo anye sa wo di adwendwen be rensan ewu awusia se wo nua pani no wo fie a mesrɛ wo exams we koye ma me hwɛ na ebe comment wo comment section ho se wo nua pani bi a na se nua pani bi a enta anye ye de obeye ye bi anso tirimode me de me yaje di sanse mani sibi mu a minima foforo bi kura anso wo mote saa ba jo nso se wo bi saa fa bete comment section ho hyebre ene nkrabea ho nkomo ne yedi ohene yamra nkrabea o ka say ye yensa benkum yi sabi monimu a adetantan bia kamia ye se benkum yi ne yede ye sabi ebru o tan bibia tan yede benkum yi etimi nka se bibia anya papa wo yabrabo mu no ye yensa benkum ana na nkrabea enipa ena hyehyɛ saa benkum ni nifa no ema we na hyehyɛ ensa ne mienu nyina ho te okay tine nyankopon de ma ho on say ye wo amamre ena se kocha ena ama ye hu bunkum se bunkum ni se on say ye woni pa bi wo ho a otwere bunkum odi bunkum kura ne didi nti ono so be kana se so tiase ye na ye decide ma ye hu se we be ye nifa we be ye bunkum enyame de obo ni mienu se ye mra na mo wo kwan ofa so twere obi a okay ene na kyere me nkrabea ni mu a nkrabea no se woni papa tifie na wakra ne se papa me pese me ko nkran e ko di dwuma so nkran fahin na wo ko so obi a me ko aposo kan so yo mate wo ko ne hwe ohu yi o wan ko nya ban amane wan ko fa se bia ba na wo ko no beba da ben so obi a meba na wotwe so yo na wotwe ne da poti ben so e bia eno de mintimi nkyere nimum da wotwe ne de hwebanim meba na wotwe ne so na wo maaya na o papa ahyase se o bompa ya afre nanano me bai kra me se wo ko na wotwe na so ma kredi na nwie pa ye bi tinara me sremu de asi bia no mo ma mentenenka nti eno ayesa na se bia wakoye bibia na ti se base e bia bibimoni na ato a wo na nakoda na papa koda wo so da ye na wo se wo jade wo ye bia e ba hwe wachira kwan e ba hwe wachira kwan just nkrabea ndie akoye se sunsun bi a wo de nam ni sunsun ade nam nkrabea do sunsun ade nam no ye se mi nam hoyi minim se mu sunsun wo kra de me mede ne mahunu se bia ekwan a me sunsun de me nam so ni nti nkrabea mu nsem se me papa e wo me no se me papa wo obi se kan ku nu a se me papa ya won se kan ya me na enwu a me wo do wo me se kan ya me wu ya ngo papa se kan ya me na enwu a wo bi be wo se kan ya me wu kwan be so adaro nkrabea mu nsem ye se de wo twe se kan wo se kan ya no nti se me papa ko ye boni bi a me metua so ka se me papa de sunsun mu ka una betua so ka adentia e sunsun sa na tie nti se obi ka bo obi mani wu a enye nwanwa dabi asante fo efra na tofu enye nwanwa e bi a ono so papa e de ka bo obi eku no na che se ekọ ya na ba wo nkrabea no sa na tie mbaba na akwa mmechi hawo ebia no waye bi ebetumi akoba se papafo nyina aye bi omoma ebetua soka obetua we de obetua yo papa ye nti na mpanyimfo se o papa sunsum nta wachi a wontimi mobra wa brabo mani nyenye titem bia na mesra awofo no se ye ndome ye ba okay yen ka sambone nto ba brabo so oye bibi na nya kyere tenase mani hu papa no ne mum so obedome no wo ka hyen kodu hu ano da aboa o se de aboa ngure mu ne be chiwa ne dua so na odome ne ba ebedi nachi because onu ankasa no onim ekwan a onam so a obewu nipa bia se obetu kwan ana bibi be si a onkra bia no be ka kire wo saa
eh se o tu kwan ukọ kwan bi de ebesi wo ho nkrabia no beko nkrabia no beko aba enne se bia my imagine se chena meko nkran ya me kra no beko nkran enne anadwi aba abeka de chena meko nkran na besi a kire me etimi ko ba se obi kra no ko na akohunu se okwa obewu kra na ba no adwensesanye bi ntimi mma adwensesan wo ho so obeja akọ na yen nipa na nkasa no ya tu na no mama mere atu agu ene yakofa kwasi kokko amamere nti ye kra no ene ye body no sibi esi connect no ene ye nhu ne sa biem ya fa ne se ya abosomsem ne be kira de we ama obia ahwe se ode sa abrabo no bo a obe doje ne nkrabia tambia yen hwe se ubetu kwan akọ ebi atakorade tadi ade chi odaye no waso daye hu se ohu ka 2454 ebi a p esim ofo car na kunya accident o daye ni o daye ade be chem otu kwan okay ukọ na ko hu se sa car ni stay obafu memfo mem dia nka memfo sanity obi so be ka kire Kristo ni be ka kire se nyame ida ya anu ase anya befro ko obi wo ho ade be kyan mana ko baabi biboni besi kra ne ko hoba na se kra no mpese body ni be ko a ade kyan bo se onyare enso won tiapo no aye basa kra ne kasa kire wo se baabi a wo ko no bibesi ntimenko o se tembia wotimi follow kra no body no obehu obi wo so bo se okoba biboni abo so hwintini na nifa baabi a me ko di ho nye o so wo san obi wo so na dwen be ka sanche se beta baabi a wo ko no obi be ka wu adwenim se baabi a ko no ho ye danger men se ho no kra ne kasa kire ba unnim ndi obekwa koto mira ewo bebre won krabiem wa kire mu amamahunu se wagya kora de ka abo obi panya wo bi aka bebo ewo bo ho wuto nsuom yewo bo ho ayetuo yewo bo ho so a abrantie kotokoni abrantie ya wo bi ko wo ne sekan yi eno no abodie mu no eye ne nkrabia sesekan ne beku no ana se de wato nsuom nso ne nkrabia sesekan ne beku no abrantie no wo ye iti no ne kra ne ko hunu sesekan ne beku no eno so ko wa nyik wa onse kra ne body no obi wo ho a on check sa niema no de wonim ye ne spiritual father ana se wono ade ne pe ebe ye ne bibi onse esan bebire atoto no tole no me ekotoko nipa ni bobo kakra mini bobo kakra e na msa ekotoko fan because asante hini nti ade asante hini dia bia mepe timi me dogana ni ba bia ko dogana ni ba bia asante hini dia titiru ya asante timi nta obi timi die kotoko luso amini di wure timi hwa na pole nso ye obi a odi mu pa ewo na de tie ne se on se esan bebre atumi nua no e wo football ni on se Ghana ana Africa metpo de mfa Ghana kura Ghana ye bobo ye menkere wo se ye support ade a airtime ye hwe ye politics ye hwe ye football airtime so ti ase ade a eni bible bobo ni bible mu enim ye ni ani akriti ye ni ani akriti ese ye de bagigi ye ni boxing eso eni bible ye ni ani akriti nti boxing for me no kura bobo wi egbo ho boxing obi apa obi ani achi no owi anu achi no ina wa watu papa mani achi se wasa achi me aya agoro ni di ye ni mum sika kwan ba fa so ensa bako ya no players omo bobo a wetimi twa wetimi yesi owi anu achi no yonko chemira ye hwe wo ensu atreman ho no a sika no kwa abrante no kra ni firi ni mu ekọ ho ekohun se bibi kohun se bibi besi ena obeka kire no ena wanti eti eno no atwase owu ana yetia wanti enti no wawu naturally nkrabia so sika be wona mena wu na emom no na kra na kasa kire ne se obetimi adoje sa sekan wei ewom se sekan ne bekunu obetimi adoje sa sekan wei kra ne bekan kire no on se utie ne yire na oso okoy ka kire ne ofre ne se makodu ne emom yesi ye mami nwure ai tinanko se osan so tasi osan nanso na me se ne nkra no ene ne body no en communicating team
ofa ne normal se me ahwe a ofa ne tra wotie nsɛm no mu kura no a yɛnni ne ho nkɔmɔ nyinaa de nanso yɛnkra bi nti wotie nsɛm no mu a wɔn ane ne kɔɔyɛ no kura bi kyerɛ sɛ eduru baabi no a na nipa no bi pɛ so wɔn de wɔn sakaka na nkɔ wɔn de ne pie ba ɛhɔ no ɛna yɛ nipa afɛm saa security na ɔmo yɛ saa deɛ ne nyinaa polisifoɔ ne saa no sɛbi metuma gyina fidie so aka sɛ ɔmo adwen wɔ fam nokura pa na meka nokura pa na meka madam e wɔ fidie so ɔmo adwen wɔ fam yɛnhwɛ sɛ yɛ wɔ stadium baako ho aba asɛm sɛ threatening ɛkɔ no so okay ade na yɛma ne nka stadium hɔ na yɛ wie a yɛmmie gate ne mfa ne fa park no so ɛmfa ne ma police ɛmfa ne nkɔ police station ma bus nkɔ fa na yɛnyini mpie abɔnten ɛhɔ no ɔmo na ma akwan sɛ yɛnkuku no cause abɔnten ɔno hɔ na ɛbɛ defend no nipa dɔm mu no koraa no yɛntimi ankura no wohwɛ aborɔfo bɔ a problem bi si a yɛde nipa no fa back door ɛde ne bus police fo wɔ hɔ gye no na ɔmo de na kɔ police station bus duru ano wafa de na we ɛde ɔde yɛmfa no sɛ ɛbaa kora yɛma ne ntena bus mu okay because pole nye obi a yɛnnim no ɛde ne yɛmfa ne mfra players na ɔmfro bus ne bi players ne bus no ntu pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ bus na yɛ maa na mira waka nkrabia nti me de asisi a me pɛ sɛ me yi ano anka me yi ano sɛ yɛ nkrabia sɛ nkɔm de ne fo ma ne ko nti na pɛ sɛ ɛyɛ nipa fam ti yɛ bɛ nipa fam a ɔmo na anya ɔmo adwuma yie ti na me kyɛ sɛ ko betuma dɔgye ne nkrabia ne kakra no ɛwɔ mu sɛ sika na bekunu deɛ ba betuma dɔgye nkrabia ne kakra bisa mo sɛ ompia bɔnten nipa so nim no pole nye obi a yɛnnim no okotoko ɔde ne ho sie so ɔte aseɛ ɛna mesrɛ nsɛm bi sɛ yɛbɛka sɛ obi akɔka hɛ Maladona ɛne Alhaji Haas mo ɛne Shamokoe mu no mo tamo a yɛkora yesusu ane yɛte no ɔmo betimi akɔtena radio so akontokwa ɛso bɛkɔ no moto dame ai esipa nti ba ne sɛn ɛna yɛyɛ pɛn so deɛ sɛ obi no obi yɛ debate hɔ show so a ɛyɛ tamfo mimitimi ne asɔfo yɛ program ewi a mekora bitimi fa sɔfo tena meka mkosi no nyentokwa mekira ma dwen so akira wa dwen no nti de edi ne wo ebetumi akɔba sɛ mewura bia obi de car ɛkɔhwe hɔ na sɛ de wo kan ne kra na bɛba abɛka nanso bia car na wɔde kɔhwe ɛmma ebetumi aba sɛ ɛnwo ne ɛbɛba bɛbɔ na ma ne ebesi obi so am waka kyɛn sɛ bia ehu ne sɛ car o sida obi wɔ hɔ a okra atim kɔka kyerɛ obi wɔ sɛ kra ne ka sɛ ma wontie to tumi kɔso obi dan ka kyerɛ sɛ kra na ehu ne sɛ na so de enti no obi wɔ sɛ enkrabia no sɛ wuwo ni mu a on sɛ yɛse ka ahwe ase mu nipa nyina wu ba ko pɛ na egu eta mo nso so enti yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛne ankasa no yɛtumi de divert yɛ ho ɛma ɛboa yɛn nti mɛsrɛ sɛ ɔsɛ obiara tie ne body no ɛne ne kra no ɔsɛ communication timi ɛdɛ ɛbɛm ɔhena nkyɛ yɛde yɛn kɔmɔdie no ɛbɛbɛ wieɛ na ayɛ na nneɛma bi a mehu no ɛyɛ me ho mente ase ɛnɛ deɛ megye yɛ sɛ ɔbɛboa me obi wɔ hɔ a mahunu bi obi a wawu a yɛadeda no na nipa no bi gyina nkyɛn a ebi kura timi de sekan kɔkasa kyerɛ ɛmu no sɛ wo kɔmɛ nkɔda ɛna deɛ wɔkum yi wo tua ne so ka mimisa sɛ ebi a yɛ ne nkrabea a ntua so ka no ɔbɛsan ba ne bɛyɛ yi ana minia medase sɛ obi wuwuo na ɔnte ase a ɛnyɛ sɛ nipa na ɔde sekan ko gyina ne nim no ne betima yibi ɔntumi nyɛ yɛsɛ saman wasan ɔman nim nipa wu a wayɛ saman wayɛ honhom ɔn sɛ yɛ wɔ honhom a Nyankopɔn hyɛ da bɔ ɔmo honhom a ɔmo tibi taakye adeɛ nipa wu a ɔntumi ntaakye adeɛ bi nti deɛ na obetumi ayɛ ne mmom yɛ ofi honhom a ɔmo timi yɛ bɔne de hyɛ saman te sɛ me fa ne sɛ obi ewu ewu no owu yɛ na yɛ mpofiri mu wu mo nte aseɛ yɛsie nipa na wie no obetumi afa sekan mo ade yɛ aduane no bienu na ade ko nyan abotere na ade ne tirim ba bi esie no de sekan na baako ahyɛ hɔ misrɛw nya abotere we de wo kyerɛ yɛ obi a wawuo no sɛ yɛsie no wadarma wo de wo ha yɛsie no awie ne tini ne nan ni na wɔde ko gyan abɔ sekan na no sekan na ade yɛ aduane ano sekan ma no ano ho pa na ade asi ne nan hɔ na ade asi de bi so asi nti nje sekan ne bɛyɛ mienu ebi sine na ebi sine ti na wɔde nsa abɔ mpaye afrɛ ahonhom sɛ wosrɛ ahonhom a wo wiase ne ahonhom mo asi hɔ sɛ obey unue wadanfo yi wu a wawu no onti ase
sɛ ne nkrabea wu a nananom mmoa ma ne nkɔda din ne mum sɛ nyɛ ne nkrabea wu di a nananom mmoa me na yɛntua wɔn mu a ɔmo nsa wom so ka na wo de nsa na gu so na wo ya try sɛ wobɛkra ketewa no ama na paapae agu nna no so sika no bɛtutu ana wagya no nananom de sika no bɛkɔ akɔyɛ adwuma ahyɛ saman no na saman no ntimi nyawe nananom mum na bɛyɛ adwuma na ahyɛ saman no mewura sika asɛm yɛ de hyɛfunu ne ɛyɛ nsɛm producer ɔda ma boa me a video bi wɔ hɔ yɛ na abrante bi ɛyɛ biribi ɛte saa na akɔda sɛ wonim na akɔ na akɔda na wuo yɛ wu ɛfa la wu ɔn Dauda. Kan wanke Dauda. Ada sika na atuma ma let's start game ɔhene abrante no ɔde anya adwuma wakasa kyerɛ wan ɔde so amena no a yɛbɛsie nipa no wɔ mu no na ɔgyina mu no ɔde amena na yɛgyina mu no amena no hwan amena efunu no yɛde beto te honhom na wɔsoma no ni amena koro ti wɔsɛnka emu ni wɔ hɔ asie na bɛyɛ saa de no obekom kra na abrante yɛ oyɛ sie kura wu no ni mu bi de ɔgyina mu yi na de oyɛ yaw sa ayɛ ne ya ebi an na damfo obi a wo heda kum obi asa begina wo sɛ de wo yɛ sɛ de wo no onim ho hwe esida o bai foku nipa o be kono nipa okun no ɔne su sɛ bibi nti waworo ne to ho no wabɔ ho paada na wahyɛ na ntale agu so na wo su na no ebi kura bɔ ne yakukum ahyɛ atale agu so no be su nso no wo nu ho bi ti de o yɛ nya adwuma nya adwuma honhom bia nso o da na ha na aka sa kyerɛ akɔfa kotokuro wi obɛgyina me ma no de bɛkɔ me bi nso na bia na ayi emum de sa video amase emu ni sincha baby nso na adaka de ben no bi na adaka be makase gu adaka de so eni so kase gu enu na mesi yes wo asi na wie no enna no so mom na obetima na obeye ya kata so no kata so wie eti omo de toto ya de da no no nya adwuma enko be bia on se de obo ya de da no no de sika na kwehye na ha abusia mpanimfo no timi ye ebia na abusia panyina nka sɛ yɛbɛyifo ne bi obetima gyina so amana yɛ adwuma sɛ saa de anka enya adwuma gye sɛ yɛsie no no ne de yɛwo kyerɛ no enya yɛ adwuma na yɛdi enko be yɛdi enya adwuma eti ɛno no sɛ de na abrante yiye sɛ de wawuo no enya ne nkra be awuo na de wayɛ nyinaa kyerɛ no honhom bɔne bi a ɛwɔ baabi ntimi mesom mfa nkɔyɛ n'adwuma sika na ogyina mu na ɔde bɔ na kyerɛ sɛ ɔsu kwa yɛ kutuku na kyerɛ sɛ otokuru mo sika a wɔyusu da ana sɛ ɛyɛ mono na akɔtɔ yɛ ɛwɔ sɛ wotɔ mo na ɛwɔ sɛ wotɔ mono na wɔ sɛ wotɔ because wo de yɛ ade a nipa ɔde ne nsa so bi ahwɛ honhom no bɛkɔ no so sika no nti sɛ ɔtɔ mono obi anyusu da minimum bi ɔde dada ayɛ kɔ yi minim sɛ de kyerɛ sɛ BBC yana minim de ɛno nti na wo sɛ wokɔ ayi ase a nipa obɛgye agyina na yie mu kontɔkɔ wɔ ase ne ni 40 days kura no wo fire studies ani ma no ti sika no de ɛwɔ sɛ yɛ mo no obi ansa nso mu da na de ko gyan na bɔ ho am wo hunu sɛ ato ani brɛ na de nsa na bɔ mpaye ma honhom bi twa mu ase ɛde na asi nipa de nsa a ehwam ɛbɔ mpaye menkɔ na menkɔ ti asɛm kɔ na wo hwɛ nkura wo sika ne kura wo nsa bi nkura wo nti hwan na wo frɛ no wano keke tene yakopɔ ase yɛmfa bobisa bɔ mpaye bobisa ensa na ɔde a ehwam te honhom ne twam ɔbɔ nia ɛde na asie nti yɛde nsa se ɛbɔ menkɔti asɛm kɔ otia na ɔgyina so ayɛ adwuma na akɔfa kotokoro na pɛpɛpɛ sɛ de ɔbɔkusie na akɔkyɛ no ɛnkyɛ obia ayɛ kwa we social media trend eti betumi akɔba sɛ obi awu a yɛyɛ saa nneɛma ahodoɔ yi a mekan no sekan korɔ no abi anananom de kɔ ebese twa ba abusua na mu abekum sɛ abusua no na yɛ na yɛ de ba bekum ti bo se abusua bi obon so moto atwa so ti bia na de oyɛ saa no de onka ho enkoyɛ sɛ yɛbɛbɔ ne bɛyɛ sɛ ade ayɛ na ama asomɛsi ne asomɛsi yi dabi ona bɔ bɛyɛ obi am bɛyɛ ɛno kura wo yɛ no kura so yɛ mo bi hu ɛde se kana de kɔ so sa ro kɔ hyɛ wo dansefo me dabi ɛnem sɛ ntina ase abrante de enyi sɛ amanfo gyirigyina ho na sɛ yɛnyina wona me sika na kɔsi wa na sɛ me na me kun na me nkotu mfiri wa anadwo bre me sɛ wiam akotu me na me ntra na sika ne nkumi ya na magini dabi wow nti ewie ho kɔyɛ obo okura odi kan de won sa na wo sika na kɔhyɛ nwura mu ho dada
nti ye bibia wie na wo nyina akọ no asa wia wo ho aba eno ya anadwo ana obetima be in daytime o wia wo ho aba be ya bra obi ahu wo de sika akọ ahye ho aboso ama ne ngura fam ne kata so se obi bo ntimi ntu na no betu na betu se honhom so na me makoku obi na wo wa ko fa sika se wo me kuni pakoro bia na me ya wo se gina ho na wo ya me jimi ne makoda se me nyim firi nsem a wo kwa me ba betu tini sa wo ye mu obi ho sa na ye adwuma mira mame no ase na me tumi da sa nokre ni se bre bia beba nchen bia no aya me de manage esan se nsem a wo chirichiri mu no me de dikan pa sekan ho do ye de ko hyehye ayesa na ma we na emom de de koto ho de anya hwe no me de dikan amate bie ni yesre nananom so omo koso ama hunhumu na bre bia eba mo na ase ya motumi a chirichiri enkwa ne hia nkwa ya de a ye ton nipa bia wo sika to bito wo nkwa wo sika ni be hu mpanyimfo bebre a omonya sika so na omonte ase omo sika na we ni mum se wo nkwa de a sika ka ho mira ma ma osimasini aduasa 30 seconds na wadama sese mabunu wu ebi dia akoya atofo ebi dia ye nkrabia ebi nso dia nya nkrabia wu wadaroma to mabunu fo sima esini aduasa mabunu na ye wu ni nyina no nema mienu miensa bi na ekunye ade a sese eku mabunu pa sika ni bre obi na adaw se me ko baabi ma me ko nya sika ntime do beko daabi enye kire yintu mirika mpesika sika yenya yempe otam nso ya wo si nyame amoye ni nyina se obekọ abusa oko hu hyebre no nkrabe ya ode baaye se 30 years na obenya sika ubetimi atwen ama na duru ene ne so nipa mu ade nipa kasete ya obi a ope akora no kasa se edura nwumere ena obekuma sika jetia ena wutimi enya kokodura di obi a wo pon ko ne fie bi na hu se bo hu efie amanfo ko wuram ebi ko wura nsuom ebi ko wura duam ebi ko wura homam kyese nipa ne nam nyina ne nipa wasase wi so ti yenum kasa ye kasete ya nkrofo no ebesere se yentwe ho emfiri ho unu obi nya adwen a enya tebidie enne kasa fi akwala akora onim se udidi atemo a ena social media ebitua meka nti kasa ne niema bi ayeye no emwa yen ti ebesere first sa akwala akora tikem no hu se panyina ba obasore e di amano no atana enso ne akwala mu panyi kasa tia kyese buhu akwala bi no ojojo panyi bi so ade na maye mfonso kakra bi papa panyi na yiti akwala beti medina tem because of what came nipa ne namfo ti ebesere yen hyase ni mbu ade na ubu ade a ense so ho ofe nipa obu ade bia ne ho ofe so bu ade a wani mu ye ni mu ade a wani mu tantantan ayene mame no wase ya hwefo ne yetiefo ani gibre bia se obu da se bu awusu anya support yi bisu ne ye ne Black Powers na edi nkomo fa hyebre ene nkrabia ho no kwasem ni masua de nenso ensohwe no a medema amo se mu nkoye no yegusu twen mu wa wonu ya panyini bia ne tirim odin wo de sika ho no mese beboto ase na enhye yasam e kan ye ne nkomodi no mu kena medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampo obade ya adom na nananom dom ye de yenkwa eche ye ne a ohia ene ahokyere foto tirim ye wo ho nkomodi ene mene me boss afia oni jina kamrechi obade ya adom ode yenkwa eche ye ne a ye besanso ahia nyansapo na waje so se yesane no badwemem makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame